Oseye asanteman ate dene krobia refi ampaseti kotoko hene no asantemera otufo sei tutu ne de chekonkron Dr. Danso Appiah wono eno ye panyi kwanchefo a woda Ghana Link Network Service Limited ano ena enije eni abasbody akwa abanu amanu eduana de chekonkron eduana de hia wonsonso ja wode chekonkron a eja kraman a ejatua nano wono de ba asase so Appiah brade no Dr. Danso Appiah ene n'enwuma pa ene nkode a woko ede mo man Ghana ne asantemantie no akoso ani se Ghana Link anase Ghana Business Award ye dwumaku a wono bo abaso ankorankora wo mu di dwumaso ede bo man Ghana asanteman ni wiase nyina no we kan wan prema komako enum nie ena Danso Appiah a kire se we simpitim primprim woye okofo woye barema ba wonsinsuo mansa no ahamo wa kire se woye aduana de se konkronkron Appiah brade bemma tenten konfefo kokoson eneye brenum nie afi atwa mu woje sa abaso bodi yi afi nso Ghana Business Award won mo kwa atenase hwe mu no won ma kire se ampa owura yi bemfidi dwuma mu sayemwa emma abefo kwa so technology hentimi ntumpon wo man Ghana ena afeye eye asantememu dia wura yi odi mu akotene pa enu ntine sefata se wo mo chechira abasobodi ese mpase niema kuntan na wo mo sa ede so ano bema mo piafo mo ni adwuma abasobodi esefata wa kire se sebia kroto se wodi agyeman wo koje wo man enu nti eneye wate asantemanim wate o man Ghana anim wate sante hinanim na wate sikadwa kofinso anim a ne sefata se edi abasobodi ema wo ema ne nyanwanwa se Integrated Customs Management System ICAMS empanyifo nyina ase mo Appiah why ade Ghana Business Award empanyifo nyina ase mo Appiah Danso Appiah why ade wabo adwuma so e de akire se ampa uyo nkodufuo enye nwanwa se wofiri aduana abusua mu ododo abusua mu eni adire abusua mu ahofama abusua mu ena wofiri abasobode ese wampa doctor yetuche na yedemaw eno nti wadwuma yefo a won mo Ghana Link Network Service Limited say Dr. Ayiko wadwuma pa odo eni ahofama ade wo mnonja dane da nyina no yekọ todwani ma yebesire wo trade importete kwan from wata mu kuma tweto nsuo na obo awiase wo mo ahoden wo ma yekodro humo asanteman ni sikadwata awati Dr. Mbo eneyo